E fine Akomfuo no chebe ka say obi kasa tia abosomsoma munkuno no wallahi tallahi okuno obekwa aljanna ase mi si wallahi tallahi okuno obekwa aljanna na mfa se abada chi watum e na Romanfo no so Bible ya Romanfo chichi bi wa anwam e de se kan hihye egem de bi tita bi achi se monyi Kristo ntum enti nne no betuma for so obi se onyi Kristo ntum first ye nkola wo Sunday school wa nkwa na ama number ni abu se kwa asore eso when na for so konfo obi se wo mra bosom enti police fo no koche ne so mo de ne koma Muslim fo ana ene ne question no abusia Nyansapo TV so enie aha say die yetena say na ye di nkomo badwemma kwanso nti akase Nyansapo a no agye me so say sane no badwemma kwanso wadaroma subscribe to channel no like ne share ma obi bia enya bi nhwe comment section so ye wo de ya na wache wadwen ama no aye kama media ne oba yesu ama ye bo amene comfort black power e na atena say ne dai ye bedi nkomo na me wadaroma ma me kan fo nala emfa ema NALA nala eye mobile transferring app a we here e phone so we brochura nti say UK say US say Canada say eye European countries no other ma download the app no e phone so when app no phone so now we register you see promo code Nyansapo use promo code Nyansapo now you see promo code na other ma ubenya $20 cash back and na ubenya on your first $50 transfer obeye eye easy cra eye easy almost ka transfer aye simple ama ye nyina timiti ase no me dofo bia wa broche wo sani ska ba wan yusu na la menye fa na la do so nkwa na emra me makonfo akwa ba na afa ye de komo ni nyina ahye na konfo me mo akwa ba bibia boko ya sen de ahye bio no oye ni nyina na se si ya me ka se ya sen bi koso wo man mu a me so bi afa na no ntum na adwobere mra na ka asem ni tuntwa na yenye yasumbi asem no menyanti ase wo se yemfa ya no ntum na ntoto ai ntia me be che omi na wadaroma why unyanti ase ayemfa ya no we for no ntum ma me ma wonti ase costore no so to betwa ne de bibia nka papa ase anyegre enye kire da ampa ene na ye da sore anopa bi a ye hu video bi e twabu ye social media no so e Islamic leader ba ko kase is on Islam for na kasa Islamic committee for ni na kasa se oti kwate se obi ka setia nkomsheni Muhammad kum no aha hukum no a na wo so kwa yeku ya tuni ekumu bia se de Christopher beka so beko heaven sa na wo so wo kosoro anti mfomso bia eni ho dodo na do mo no betum kasi dabi wankasa ye nche no e to be ye video kora e pa cho se wankasa ye e ma ye hu spokesperson a owo ofri nkramofo ye mo panyi odo ma no firi o makache ba se do panyi ni kai wankasa ye fa nche na mom IGP hu se obeche no na bebi o se odi ni gina bia wo mra kwanso bia no ye fa nya da so twa bia wo bia no ye fa ma no na so wo makasa ye ti ye hwese ye beche no ama me pepe ya aba na so abranti a okoka asa asemi mra bi kora twa map Islamic leader nya ho asem kan ye still won twa so ndo gusu kasa etie Islamic na se no so no so ye den ye che no ye che we dia o so so ye che no ama ye che ono so ampa Islamic leader na ye che ne de abranti so ye che no ama ye de wakodu police station hanko bugu ne nsa e fo ye hu video wo social media so a hanko bugu ne nsa ye nim sa blende se abre tu hanko bugu sa abre otum yase ti bia ni wo police fo nsem emra na kwaku e wo se ya hweno suma fa na ti Muslim ni panyi bi jana ti wo hweno suma fa na ti Muslim ni panyi wo police ni nti na wa kire na onye police ni na ye wo Ghana mra se police fo chi obi tumi bu na aha ene ni asem no obi ase dabi ye nyesa hanko bugu ni nsa nko ade obi ani wo kwan so obu ni bieo ode ni nsa ka no hwe se enkramofo ni bitimi ye sa ade we dia ene na Akomfuo mum pata ye papa ye mpata mo mum pata ye na mum ya de aye kon do ne de ye boso mo prepa adentia na ye ne pepis e wo man na mo person bie so ta se de ekosu ni dia na se Akomfuo o se ye tuche ma Akomfuo bi o wasase we so so ta se empre do sen e na asofofo di abosomsom ni Akomfuo aten wonda mkora obi hu se wo ye Akomfuo no ha se no di kasa no di watem kwa abosomsom ye nkwase asem e na den so ta se na mementi ase se obi beka se obi kasete Muhammad a ye nchini nkunu a anyambia Muhammad wo seat wo Ghana ha wo ni seat wo ha ora o mun komse ni panyi
Saa asem na si wo hen Muhammad hen fa no te. Na ni minim oda ma minim ho asem. Enti o so busa nkramofo mpanyimfo se e Ghana no bekon no ma Ghana na. Ye ko Bible no na Muhammad betwa asama Ghana. Yesu Kristo betwa asama Ghana na. Ti se Yesu Kristo nkramosum no firi Saudi Arabia dia. Saudi Arabia no mo hye mla no ho. Ene Saudi Arabia ko bo adwama ho dia betima che waku. Enko ba bia. O ma gye sa mra na tum. Ba ye ha ne ye nye mra ntum. Ingina hye Ghana mra ase. Mra na se. Kumun ka ho. So ti ase. Enu ti na tembia ka che se Bible ene Quran no. E wo se ye man ni kwase ye gitum. Ni kwase ye gitum. Dabi ebi ni se obi ko kan Quran na wo se obi ka sete Muhammad ya nchini nkum. Wo se yo mo nchira chira e wo. Enti wo mo ka sete Muhammad ni akwa ebekuma che o. Obekuma che. So ati ase. Ena Romanfo no so Bible ya Romanfo chichi bi wa anwam. E de se kan hihye ejem de bi tita bi achise monyi Kristo ntum. Enti nne no betuma for so obi se onyi Kristo ntum. First ye nkola wo Sunday school wa nkwa na ama number ni abu se kwa asore. Eso hwan na afo so konfo obi se wo mra bosom so. Nipa de ne pene eba. On said the omu ye nyire se gu omani mu ase. Asofofo ni nkrabofo ade we be se gu omani mu so hu se ye ya konfo ne ekoma kom kan ye ne ekuta tumi papa a ye mfa nkoye obi a. E fan na konfo no chika se munku obi. E fan na konfo no cheka se obi kasetia abosomsoma munku no. So tiase. So obi kura kasetia konfo a ye kan nyansa kire no. Nanse a menua show boy be ka se baburo kohua tumi wo musen baburo no hwa asofofo so de be di atem enso mre do mo di akonfo atem no da ben na obi so de so wo di akonfo atem a ye ko di asofofo atem da mon kasentia na wo man panyini hwe sa de we ya akoso no won fa tumi ni ma akonfo ne ne be puma bo na na konwina ko nanim won forget wo mienu nyina na tumi no Ghana de nim se nyina ye wo mra ba ko ase mra no so ne ye di so mra ne nka so bia betimi tumi a chene nsem aye ne ope yenim se ya mra ne de immediately a o ye di se di person se wa fom ya chene de hankopo gu ne sa na se abra otumi ase wo ko fesi mra no na police station ko yesa abo ya nam kwa mu ne ye bo police station ya hwine so mfi ne do board no mo nchine o so no so ke chene o ba so ya chira de ko nti o board so na be chire enyam bi o no board no akasa tia no enti se Muhammad eni tumi o dabi o Muhammad ni tumi a obi kasa tia Muhammad betima ne boni ana Yesu Kristo ni tumi obi kasa tia Yesu Kristo a Yesu Kristo betimi aye ne boni ana me wo kasa tia me bosom be ye obone enti ade ntina me kwakwa bu wo matumi na nka sa nkoma na ho nyam na mbeko me se obi kasa tia me bosom me mfa ba wo kasa tia me konfo ne dia me no wo problem enti na me hu konfo ne bia o me won le kokko ne bosom tokwa me hu konfo be ka kokko bosom tokwa we ejimifo ja bosom na nkona tokwa sanate wo mfa se obi edi bosom atem na nko woni pa ne sekan wo ne be chiwo no kwere bosom ko ku obi a be ne ho hu ne he ne ya kire na woni ho ana wa ku obi wuto ne fi aya che no kwere pa me so ti ase etu e konfo asuo nyansa se obi ko di konfo no che atem enti no wa kwa fa sekan ko woni pa na obedam ampa so ti ase obi ko Ghana mra makwan se oye sa so ti ase na hwe police station wo so a na ye ya che abrante ya hankob guni sa asutro ibaye eno ti kwa camera sanda so TikTok live o nya se o video ne keke TikTok live na o video a che almost nyanum Muslim fo nso se ya che no ya wa ha ena ye hwe ne so enti anyambia no se nipa na yerumwe Muslim ni ne na okaka se wa beka se tie Muhammad bia ye chi na ye nkunu ya che no obi ankobo ba ya nkyere se o ye Christian waka o se Christian fo che ne ko man ni nyina bia na obi anu akopa ya chi na ku ono ye chi ne ya bo no sotoro ni bia da bia mo no obi anfa ne sanko kan no Ghana enye se obi anfa ne sanko kan no Ghana enye se na ha mi se ashase ba then ha mi se police station one way home se ka police station de ho ka mara ni nyina wo nti ho no ye wonti mi nsan police ni ho ensan mara no ho ye bibi wo police station wo nso ho ne ye TikTok live wo kira say di person meti ya che no yes ya hwe no so we asa ne camera si so bi san question say adentina wo kan sa assembly yes ya police for adwuma na from nsem o na me ya papa no most for na won question no enti police for no ko che ne so mo de ne koma Muslim for ana ene ne question no ma chen say wa ene say ba so meku na so metu ho oka na omo ne di nkoma na camera sense so no sa ka che ne say ye tin ye ne bebia wo gina no anyambia no so ye mu say ye ho say e wo Ghana mmere mu say se chi obi a ye bo no ana da bi hwe esi aban ne mmere bia ba say se o the fork light bo ka ho a ye nchi na ye ntutu madam fo ba ko ba ji mi jeep no e di pie
Fog light na from home nyam the boy. Okay. Car ne ba nyina na bo ho. Okay. Because Jeep me dey na sports. Okay, sports. Sports no. Omo man highlight e wo you know, omo highlight ni si anim. Very lucky omo chi na omo car no. E ma mine na edit video otwetwa omo nyina video. Me ba ya me police ni bi ankoko. Na magu nsa na me de pictures na gu bosom no so aya amamere se. Se me na me de bobo ho. Na omo tutu di a. Onenu mani asem. Na ade a me de bo ho a omo tu ya enha me ye light na blank colors no. And they say highlight. And to me I'm talk about aban see yentu am ni problem. By fog light na broni na nka say 2 year no. Ye no. O man 2 light ni keko, o ma say twitwa wires. O ma say twitwa wires. Me jeep no, o ma twitwa. Me ba Ghana aban police for me ntimi no mo nkotwe man. Na mmom no, makosama o mama bosom say bosom ni mi ni o mo ntem asem. Tie. Enti say Muhammad wo tumi bi a obi akasa atia na Muhammad nchire ni nyansan. Ono ankone ntokwa. Ankone ntokwa. Una akoko Muhammad ntokwa nyambia Muhammad nkwa wahu ni da. Na so ekomu chechire ho. Ekomu chechire ho. Na hwan kure na hu Yesu da. Hwan na sofo be no so hu Yesu da. Sofo be no so hu Nyankopon da. Ah no nti so bi ko kasa tie Nyankopon a wo kokunu. Me kokunu wo. O man yenye sewo. Sese meti wona di mo bedi boso matam a. Me fa ho ben. Nansen na adam be pie hai. Na cars for ye fele ensuwe. Me ba na begina ha. Ana ensuwe friend ta den kira. Na me den ta kira o kwaso ya. Ukdi zo na. O mi di na tempa. Na me so o kwaso ya. Sasa ku uye jimifuo pa. Adan. Mo so de mo ba social media mo se mo mutumi nyina kuta mo. Obi na fele mu nsuo no. Wo dan no obi fere no na se me wo ba da me dem wa se wara. Mi gu Sunday Saturday na me dem ko ye. Sunday o mo ye adwuma na car ni kunkuro ni amene. Ho no mo je adwuma na fele. Ina si wo. Obaki omo ne ma mo ko ye. Omo so mo kro mo ntiase. Yes no mo ntiase. Me ko na me no mo kokon ya. Nka police wo makime. No kwere. Me nkom kwase akomo. Na me nkom jimi kom. Why? To ya da na de nya sabi adwen ni nya sa to. So bosom ne de wo no be fa me. Wo da ha ti me ma me kan kire wo se ye fele wa enti wo jimi wo da ha me afele. Me du atem. Na wa ke ka wo hu. Se do ba ya wo bohu. Me twa bo no nya me twa bo do. E necessary ku be ka se ma no ya no. Me twa bo wo papa. Enti se wo ye Muslim. Ana wo ye Christian. Sa atem didi na mo didi Akomfuo atem me kura me hu se Muslim bi didi Akomfuo bi atem da. Minti bi sa. Ene de metime di Muslim. Me minti bi da nti me kan. Ena me yire ye Muslim. Me yire ye Muslim. Eduru Friday na se me nye yam tim de kwa asore. Sa omo ya ibi wo ho a eduru sala no no mo ya chiriye na. Me to ne ma de ma no. Anadwo bre me sa maka akosi no. Na kwa kwa na ade. Ebi wo kura me manis kama ne de ko ba afode wo. Me nsi wo kwan. Because oro ni gidie no. Ba me maka kire nse masa. Ekom de me na ka kire me so wo kwa asore me do nyame ne mu bewu. Yo nyuma dwane ma mi asa. Enti fi se me dwane ye ntentem ne ko asore me nsi wo kwan. No. So, by ase nipa bi afufa nipa bi wake up say ena obi akase tie Muhammad. So obi kase tie Muhammad ya. Tumi wo ho betime so da tia no. Eno kra Muhammad akatia no be yehu asene. Sama nipa ko Muhammad no nya adwuma. Obi kase tie Yesu a sama no. No sama no nipa ko. Oni sa Akomfuo ya sama asofofo bebere o makase tia nananom so. Ene no mo bere nananom so nananom mo nya den. Ene omuni. Ene afi wo yunsa firim. Ko fese ka nkoko ntokwa. Ko ye hwe ma wunya ma ba ma ne. Na Ghana ye hemrase ye ntiase. Enti me nuanu Ghana mrache ye hemrase. Fo na mesere wo mhwe video no nipa na obo no kana ni afi. Mesere wo mse abufuo ena ode aye saade no. Ye be sire se omo bi nsi bio. Because emra wo man ni. Na de o ka che no kwa wo se uti ye ni bebia ugina no. Nka ye wo ye ko. Se wo ni se boy no. Ye se ko o wo ko no mu a ha territory ho no ya ke. Ye nuanu kura ne nkwa da san mu because o manya hu ne physical. Na se hye na ni mu so ato wo. Sa Hey. Ba Ghana police anya de. Se mutimi kwachi obi di ne komo obi. Se omo no de ne se. Entwa ye kura. Obi ase de obo na sum ye nche no. Oman na yetimu no, ye be sere. Oman no ye no bi ntan bi. Da bi. Ye nyina ho utwa me ho amogya ba. Obi a mogya ba. Na me nkwa ne Akomfuo ama set record o. Akomfuo ama wale Muslim. Omo so mo ntibi da. Na me yire wo ho. Me yire timbu so se Nyankopon. O ne nim de wo ye. No kore. Ebi kura no de me be konkre bosum mu a. Obede hu. Obede na mo hu. So first record Akomfuo wale Muslim. So ti ase. Enso so no eno ne kire nipa fam. Enye sunsum ni na ebe wale ma ye yo. Eye nipa ne ye wale. Yes. Wa na ko susu ne ope. Ye ma na afa ye.
me nsi na sori a wo ye ho kwan oso nsi wo de ho kwan ti ase wo me ne awo a ye ba wue ye beto ne di mienu obefa ba we ba ko aba na maka bo na agba no se ye wa asante nkramu no kre so ti ase enso ye wa asante nkramu so first no say muslim eni bi ko wale obi a won kwa sori a ye se yem this utuba enye say kanimpo eni nyina wo ho eni nyina wo ho enti ye be sere say ye nyina ye ba ko yenti ase ye shemra se ho hia me yenti ase ye shemra se emra de niwa say emra ni o man obi ya de a Islamic leader obo no de ye nche no na omunya miensa yes Islamic leader be kasa ya ye hu se wan kasa ye nyina ye kan da bi do kan ye de na ko wa ba sin ke swai kon ti ye nche no ampa aposi fa yo moduma che no we so be kasa ye se da bi won so kasa ye nche no ya che no eburo be bio mi twa so ye kemma mi nka bia na se soja ban ne da so nya manwa ye che wa ye ko buru wi di ye kemma mi nka wi dia bi mutimi fa ba na so mo sa Moses ndiye ko wine. Ase Moses hwamna so bi bo wabodi bi. Obi wo se kan wodi bi twa so atwa no bi. To mo pe Moses nchine. Ese nyame ba na so da bi. Obi bo waso ma bi bo san dan ba ko ma no. Ko twam nti sa nti twam. Eni ho no bi ye nti ho ase. Nti ase na enche ne ye so na mi di twa to no. So fo bedu ko bi. Na se enye nim de to no. Am se mi ka say ne so fo di yare da hospital. Or yare da hospital a ne so fo ba ko jani o chen na se. Wona no yare. O da hospital dem jepusi ne. Pressure. Na pressure. Onyale pressure. Na se pressure kosoro. Aba so fo ne kasa na o se o hiam ne de se pressure na akosoro abroso. O do anu si asantefo ho asa ne to. Wona na se ne se ho. O asantefo ho. Omo ye nkrofo bi a. Omo ye mobro. Se o fi se o do nta beto abubato boabo asantefo mu atwa kwan. Na atubo mu anu odwane na akọ na wura ase ekoto se mobro da ho na wa ntwa kwan na akoto bobo mu a wo pa kopem wura wo babu papa sofo wa wade wo yere ye sante wo fa ho be di asantefo ne ada tribe fo atem e se mo ya mo di o matem tribe no na emphasize camera na han wa be ka video circulate na ye asante ne infante we mu nyina nyame mfre wo mo we mu nyina no omo kasa fo omo koma mu nyame mfre obi a nyame mfre obi a omo funu omo ya funu na omo funu no omo de nam so we checker when you so funu no so checker no checker ti ba ne se ne de o yale mo sika nti nyame atukwan nyame ntukwan nti nyame nka obi akoma so won hwe papa we na se hospital de nyame ma betwa bills e o ya ne betwa sika ne betwa bills no wo che o mka no mo we nti na mo ye video de acha mo so mo nyamwa o se aban panyifo on se NDC also no NDC phone no so shankom ma NDC na so for ayi de wo yi eni babu ye de nkwasiafo de so jumachi ye de nkwasiafo de pritumi ye wi ne de nyansafo abu oman is NDC for you so no no mo yusu no me ye bi na MPP for you so be mpa ho na we pass mama me ye de nkwasiafo de pritumi ne nyansafo abu kai so for bedu kopi oso mo kai no eni ya de ho mo kai no mo bua no na me se me ndi obi atem so for bia obekasa ma party bia no agiska wo waje de wi wagiska eze metuwe no baba top so no mo na de akoye wadwuma me mfrɛ so me yala fasika bro bosom na me to yo wajino mo change de ba so ka we so yare da no mo kai no enfo hia ke kan pasha so for bia mo kwane mo wa me ga sam kira se so for dem so de ye na enya sam ketua o pressure broken heart na nse Ebenezer wa me kontro kwa se on ne bomb pa e ma on di ka hye nkom se mahama beba power na anu ya o su be mpa na no betu ye betu o ma ko akoda se da de ya ma no ho amada se nyame adwuma nyame ka se ma nyame se koje ka aseda da bi wo de trama Ghana fo aso fo adwini ni agro me se broken heart ni pressure wo nu wo se wo ka se ne yire ni kura wadi di ne yire atemu na de ne be ma pressure abasa se de pressure aso da na wo pese wo ton ana yire na ma na ton ne se asase no mo toye ni din wo su to ma na ton kwa ma ne ton na de ne be ma nipa obenya na ho saadu sampampa so no na preko pe bibia be firi ne nsa oblasha se enya ya na wie ye no de bia me tu nipa bia fo se osrefo nim na wie ye enti wonnim obi a mensere no nokore nipa tenten osira kwati a ebeduru me obetima kofuru dua no apu abahwefo ma ma na nyina ko hye oyem na nipa na no ya kwati na osere no be was no nokore enti wiase obi enu onim na wie ye obi an kase de ato papa na ye obi ade me yale onipa yale e ha me ne mum ne niema bi a obekeka ye no se ye beboa no pa ye ma ne hu ni mistake
ansa na aboa ne next time ho to na wanko ebiem na de ne amu ni wie ansa na akasa mistake ni menye bi oba bema me ka se mu ya kire bema bia wa wale unyankopon no yere na me ka se mu ya kire ganafo okay bema unya ware a unyankopon wo no yere at the moment ya wo be ware no obi bia oba ne ebeye obanu aduane ama obi si unyama osane wo be hia na ka so be somu mpo asa asomu de odi ko yem wono na ebeye de odi firi wanu aba wa ya ase nyina oba na so oba no ko pe bread bi na wo so hwe nyina na tia wada hwa nkromo no satam me ma bi so nkromo tan no so etino unya ware a unyankopon ene wo yire dinini because say no o destiny obi bia be hye oba ne nsa okurawo enne ohene ni mgu ase a eye ne yire sofo ni mbegu ase a eye ne yire president ni mbegu ase a eye ne yire obi a o man mu bia benya problem a enne owu kra ne be sie owu tantan a eye yire so ti ase enti ya ware wi a ma ya mfa se ya ware ma na wi spiritual no oba no onyankopon so dinini wa ninini a asembeto ena be ma no so ne abusua ni ti nti ma no so le basa na mo so mu hu me ma ne mobo ebi ya mo pentoa de ye nkwan dada nkyene so ti ase eni tina me wo poison aduro bi wo ha midi so obi de ade fra aduane ma wo ne be ha wo no sa ko se aduane ne kangu by force e se kangu by force sen sa kura wo se glass ne pai uwie so be ma obi am wadi bia na wada no de be begu onum nti enko unti me mene ne sa bo ho ban so ti ase nti ye wona me bebre bi wo ho a ye be sere ye nuanum se sie nya sika aya nsuma hantan ne no so ye ma dwere no so afefesem ne no so eni obi a no se wo chanade o ni obi a ne chanade dabi ni obi a no se ye boa no so je ne tana ye fie o obi a ne boa ne je ne tana fie dabi go ha wo mo ade fuma no no je ne tana fie dabi be muso ya be how pa ye ni obi ye mo obi mfa ne tana ye fie dabi enti wo se wo boa obi a ye papa ye no kwara conditions da ho ne ye wo so obi a no se wo chanade eni obi na so oyi ade ma no nyi so fitin ya so obi ho bonti dabi otimu ya ndo de oyere kwacha ho mobro enware no ye hu be ma ho mobro enware no fa wale dabi nti no ne bi a kwa abusa ade bi a pese oye no nkwan na nyina ne ye hu abusa ade na oyere beboa de fa akwansidi e bewom ansa na wa ya ade no tini nyankopon ene na nanom se wo hyebre ehye wo nsem tina ukukofo pa bi a ho a hwe wo nsem se wa hwe wo hyebre ebi be di akura hwe ase a ene yo date ya nipa di yie ebi di 40 years ebi di 30 years ebi di 25 years ebi kura di start 15 years ambim de kura bem na no wa hye ase na se wo se ene awie ye no so no ebi start 50 years 40 65 70 obu a 80 years no ni wan sidi kura abregu kwa obi so de nese be ba ahwe mo bi asesa ni na awe no kore pa nti ablabo na da nya bete sa sika ne de beba wo nsem o na so ba wi a e wo de wo sa wo ye ne nema bi ni kwan sa wo ye a e be firi wo nsa ye mu se aban ne twa sika e ba se nipa na eche aban ne twa sika ezinye nipa na eche nye nipa na eche so ta se ubo ase onyame ma misika nyame ntwa sika enko odwuma obeye no ene sika ene beba onya adwuma ko fasika we fa dwuma be so fa no na ye mu se ye ho se se nyankopon so hyehyɛ ma wo se obedi yi a enye ye sika we na ye sidis na aban na kan ene edidi yi yes eye gold nyankopon betima nante a bia wo to abe na okopie gold so okopie diamond so ka be ko ka be yase nti wonya gold na obetimi dia ba be sesa ye sika wo ye ye no wa mo wa ye ye nti adododi efira asase mu na eba na nya sika na ye twa na aban ni mu no na ye boa ye na bi sika no de nyankopon ahyase ne edi sede later ene ebedi diamond ebedi gold achire ena aban no betwa akapre mpere sisi enti o betwa akapre ne sempoa ne tepu ene ma ye omo twa asa sika ne ma ye no mu di dollar eso ya mama ye ni dollar eso ye de asis ni koto ade awonje na bi eso ni dollars ye di ni ha Ghana enye sanete nice one day ha Ghana enye se wampa ha nana ye fa ni nyina nsi wa say cover black ena wote ne nka no onso che na adwen wo so ena wa che wadwen comment section o ba subscribe channel na mama like share mo obi bia so enya bi enhwe me so so na me san Akomfuo nala the amount NALA app wadaroma download e wo phone ne so wo abrochi mamu a fa send sika ba fie fa send sika e bra Ghana easy way kura the here so download we a na wo register ba you promo code Nyansapo
we so promo code Nyansapo no a wadaroma wo transfer na wo ye no wo benya $20 cashback a obetimi enya reward a wo benya the free wo transfer a wo ye so to wadaroma chane so se nala na fi ne kro wo di bedi dwumadie ase ne sika frɛ brotre aba oman Ghana emu media ne oba yesua ye bo ye fa ne nyinansi wa say da send ye send ye share bi o maka e de ntini ebube ne brebe nse si ebube e be ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata